MC show na wohwɛ, Meet Charles. Ɛnɛ manya hɔhoɔ kɛseɛ paa wɔ me studio ha sei. Ɔpɛ m'asɛm mmienu, nso mpɛ n'asɛm paa. Ɔfrɛ me Nana Poku prɛko pɛ. Nso mfrɛ no Ɔdɛɛfoɔ Boateng. Ɔdɛɛfoɔ, akɔ aba. Mede hyɛ, mede wo so. Yeah. Ɔdɛɛfoɔ, wei deɛ, ɔmo a ɔmo tie bɛpɛ sɛ ɔmo hu deɛ mene ne di nkɔmmɔ. Wɔn ayɛ ne Ɔdɛɛfoɔ Boateng. Sɛbe sɛbe, Ghana kora he na ɔfiri? Mpɛ deɛ Ah, yɛfrɛ me Kwabena Boateng. Kwabena Boateng baako pɛ. Ɔpanyin Kwabena Boateng. Kwabena Boateng baako. Mefiri Ahafo Mem. Oh, Ahafo Mem. Ahafo Mem. So firi Ahafo Ayom so. Ayom so. Eh. Menim hɔ paa. Ɔne sɛ fie nipa. Yee, mamusa anka wei wahwɛ o. Wei deɛ sɛ yi no wa akɔ aba, akɔ aba, nana akɔ aba. Wei deɛ, yɛwɔ aburokyire deɛ, yɛni aburokyire nkɔmmɔ kakra. Deɛ na ma aburokyire yɛ den, na deɛ na ma aburokyire yɛ awerɛhoɔ na sɛ ɛnwono? Hey, sɛdeɛ wokaeɛ no de, waka no mmienu abɔ mprɛko sɛ ɛɛdɛ na ɛnwono. Na aburokyire asɛm no, yɛmfa ne sɛ yɛ ansa na yɛbɛba no, yɛte bi kakra sɛ wɔn se aburokyire heaven heaven ne adeɛ, but wobɛduru a, ɛna abɛhu sɛ nneɛma bi nte sɛ sɛdeɛ wɔn kaa no. Well, woba a, sɛdeɛ adwuma si teɛ ne adeɛ yi, ahomakye sɔleɛ. Ahomakye sɔreɛ. No no, 4:00 na wosɔle. Obi ada na wo sɔre fikete so. 4:00 na wasɔle. Ee, ɛna emu asɛm no deɛ. Sɛ wonsɔle 4:00 nso so a, ɛneɛ naa sɛdeɛ wɔn ka no, awia tu na amanfoɔ kɔgye wɔn ani no na soso si. Awia na Kɔtɔkɔ bɔ match no na wokɔ adwuma mu. Nti na kyerɛ sɛ ɛfa bi no emu ɔnwono kakra. Na nwumere so ɛ mu nkɔ adwuma mu? Enwumere so kɔ night shift deɛ a, Obi ada no. Obi ada no na kyerɛ sɛ wogyina mu, but ne dɛ na ɛwɔ mu no so yɛ sɛ ɛmfa ne sɛ bosome no so no na adeɛ no ɛdam putuu. Ɔdɛfo no sɛ baabi etua ɔka anaa yɛnkyi hɔ mu ntwe nipa ka? Yɛtua ne nso no, ɛsɛ wohwɛ mu a, te sɛ meme wɔ fie sei no, na meyɛ timber company a na ɛwɔ mmemu yi, ɛyɛ MTC. Yɛtoo ne din Ayom, yɛfrɛ no Ayom. Ayom. Ɛhɔ na na mewɔ kakra. Ayom Forest Products. Ayom Forest Product, ɛhɔ na na mewɔ, but ansa na mebɛfiri hɔ koraa no, na bɛyɛ sɛ 6 months na yɛntua yɛ ka. Ee. Ɛna megyaeɛ, ɛna mede ba a ɛyɛ ha yi. Nti no, wohwɛ a, ɛkwan bi so no, saa kwan of ɛyinom de ɛfaa so no sɛ bosome so toa so bɛɛ mprenu mprɛnsa na ɛkɔ anim tumi duru bɛyɛ 6 months na yɛntua ka, na mpanimfoɔ biara ntumi nhu sɛ bi a wɔn bɛka biribi aboa ama yɛtumi atua yɛ ka no, na ɛyɛ ha kakra. Ɛha. Na ɛwɔ sɛ ɛha sɛ adwene. Nti wohwɛ adwuma ne ho akatua nsɛm deɛ a, nka aburokyire yɛ. Nka ɛyɛ, na mmom brɛ no ɛwɔ mu no yɛ brɛ no, stress no. Ano ɔden kakra. Stress no yɛ more. Ano ɔden kakra. Stress no yɛ ɛwɔ mu more. sɛ yɛba school ɛnso so no, yɛde ɛno nso support ɛno kakra. Meet Us show na wohwɛ yi. Metwa me ho aba sisi a, yɛbɛsa atoa so. Dear viewer, kindly like this video, subscribe, hit the notification bell for more videos. Mema wakɔ aba ɛba Meet Charles show. Mekra wo sɛ mekɔ aba. Ɔdɛfo Boateng, yɛasa aba biom. Ɔdɛfo baa mu, wo nya mmaa menim sɛ wonya mfiri teasefoɔ asase yi so, na sɛ wobu wo kɛtɛm akɔ Ghana anaasɛ sɛ sie ase yɛwɔ Ghana a, deɛ paa na de bɛkae ekura yɛfrɛ no Germany? Efi kɔ deɛ yɛ den, na mmom yɛ den a ɛwɔ mu a yɛbɛkɔ. Yɛbɛkɔ kɔ deɛ yɛ den, but ɛwɔ mu a yɛbɛkɔ na ɛba sɛ yɛkɔ a, nneɛma bebree wɔ hɔ a yɛbɛkae ɛwɔ ha, because wohwɛ yɛ a, yɛnkyi ɛne sɛ deɛ nneɛma bi a yɛnim ɛne yɛbaa ha deɛ aba abɛhunu, yɛde compare a, ahodoɔ wɔ mu bebree. Wohwɛ bi te sɛ wahwɛ fie na hwɛ yɛ health insurance system. Health insurance system no. Wotumi sɛ apɔmuden sɛ akyi baa no. Emu nyɛ ntwa yie, ntwa yie. Deɛ ɔtwa sika kura ho akɔyɛ den, deɛ ɔtwa sika ma providers no. Ɛden wakura sika kora obi hwan kora na akotua ama no wɔ Ghana hɔ, nti ayɛ some way bi kakra, but ɛyɛ health insurance na ɛwɔ Ghana no, ɛkwan bi so no, nka ɛyɛ na nka ɛɛfo, but the way wɔn asi ayɛ no, mekae sɛ mewɔ fie no, na nka wowɔ woyɛ Ghana ni, wowɔ even social security number nko akeka, wotumi kɔ renew wo card no, ɛma even wɔn a wɔn depending on wo no, ɛtumi ɛkɔba wɔ mu. But the way a ɛyɛ health insurance nankasa no, Ghana no, ɛyɛ adwuma no ayɛ te sɛ wokɔ hospital a, na asa akɔyɛ te sɛ fa card no koraa to nkyɛn na ɛka sɛ me dɛ me ba, pay as you go. Oh, okay. So ho. Yeah, mate wɔ mate wɔ ase nti woyi health insurance no firi hɔ a deɛ bi mu na wohwɛ okɔn bɛdɔ anaasɛ wobɛkae anaa wobɛfɛ sɛ a a biribi wɔ Germany a. Aha nso so wo check hwɛ a woanyɛ hwɛ wo so atena mu pɛn wohwɛ Germany ha wɔn transportation system. Transportation system no yɛ very effective. Emu yɛ emu yɛ ɛyɛ very good. Wɔn they are very proactive when it comes to transport. Wɔn train yi wɔn bus yi wɔ hɔ kama ɛɛ even flight system no koraa no sɛ run from city to city no soso no emu da hɔ kama. Na wo ara hwɛ sɛ transportation, bus yi, ahomakye time a wode bɛkɔ adwuma ne ade, biribiara bɛwura ne kama de wo bɛkɔ adwuma anaa wobɛkɔ classroom a, ne nyinaa ɛwɔ hɔnom. Ba wohwɛ yɛ trɔtrɔ system no a ɛwɔ efie no a, ɛkwan bi so ne ana ahometesɛm wɔ mu kakra. Nti ɛno na ɛyɛ ana ma wokɔ fie a, te sɛ yɛ wɔ ha yi, woka sɛ bi koraa wokɔ holidays, wokɔ a trɔtrɔ a wobɛfirifiri carnation ɛde bɛkɔ kyɔkɔ mhm. mfifiri a ɛbɛte wo no. anaasɛ ayi kurom medical kurom medical kurom so mu ah. ano ɔden. Oh, okay okay okay. na woba sɛ wokɔ mi kurom soso from Kumasi to Memu deɛ a. Oh, okay. driver yi sɛ ɛbɛyɛ ɔde wobɛduru fie no ɛyɛ 50-50. Oh, okay. ada sɛ ɔde wobɛduru fie anaasɛ ɔde wo nkwa ɛbɛsi wɔ. ɔdɛfo so wotuom so wotuom nti waka health insurance ɛna waka transport sɛm nti deɛ na yɛkɔ so bio. Wo san nso hwɛ kurom hɔ a ɛfa wɔn system bi kakra a wɔn ayɛ sɛ wo ba na ebi a eh, wonni adwuma yɛ na adwumasɛm nyɛ a kurom hɔ a wontumi ntena abere a wose wonni income ɛwɔ sɛ bosome no so a kakra bɛtɔ mu kakra bɛtɔ wo mu mhm. nti sɛ wo no so wonni biribi di a ɛwɔ sɛ wonya biribi di firi baabi mhm. nti ɛno koraa no nhyehyɛeɛ bi wɔ hɔ Ɛma deɛ ɔnni bi di. Ɔdɔfoɔ sɛ wotuom kora wodua me ba yɛkɔgye break yɛbɛsan aba sisi a wo a wohwɛ me Ɔdɛɛfoɔ Boateng da so wɔ studio ha ɔnya nkɔɛ ɛnɛ ɔwɔ asɛmpa bi ɔwɔ asɛmpa bi de ma wo Germany nkɔmmɔ German diaries German vibes we're going for a break I'll be right back. Dear viewer, kindly like this video, subscribe, hit the notification bell for more videos. So therefore na wɔka biribi fa na wɔka biribi fa sɛ kakra bɛtɔ mu hɔ na de bɛtɔ mu sɛ wowɔ ha na sɛ wonyɛ adwuma a obi man so. Ɛyɛ nhyehyɛeɛ na ɛwɔ hɔ naa nti ɛfa no sɛ ɛba ne saa mhm. ɛba ne saa ne yɛka no kasa mu sɛ bi aban nhyehyɛeɛ nti wofa no sɛ city biara anaasɛ kuro biara ɛwɔ mu no nhyehyɛeɛ bi wɔ hɔ ɛma temaamufoɔ na mowɔ no sɛ woyɛ hɔhoɔ sɛ wonyɛ hɔhoɔ mo nyinaa no mowɔ benefit bi a ebi bɛka ho so ho mm. but wohwɛ yɛ kurom no a na ayɛ te sɛ ɛto sini wɔ hɔ kakra nti woka sɛ worekɔ fie na wo consider sɛ ah me koraa no merekɔ yi menkɔyɛ adwuma na ɛdeɛn na medie na kame ayɛ sɛ ɛyɛ akɔyɛ unemployment insurance saa unemployment insurance saa Wote ha na wonyɛ adwuma koraa na wobɛnya biribi adi. Broni kurom. Saa pɛpɛɛpɛ. Nti yɛ anaa. na aka biem. Ɔdɛfo deɛ na aka biem. Yɛaka transport, yɛaka health insurance, yɛaka unemployment insurance anaasɛ security for the unemployed people in, in, um, in the society. Mm. Aka deɛ yi ɔdɛfo. Na wa wosa hwɛ ɔman no mu Na wohwɛ sɛdeɛ ɔman no, ɛna no yɛn nyinaa yɛte ha, ɛna yɛ ɛyɛ America ni boy yi a wakɔtena America yɛ ɛsɛ yɛfrɛ no Twene Jonas yi. Oh, me nua Twene. Wɔtwene wɔkyerɛ amanfoɔ sɛ yɛnhwɛ fam. Oh, hwɛ fam. Kurom no mu ɛfɛ. Glass nko ara. Kurom no ɛfɛ. Oh, okay. Baabi wɔ hɔ a sɛdeɛ esi teɛ no, wotu w'ani hwɛ fie a, ɛmu a ɛmu ano. Ano. Ɛsɛ fam no kora ɛfɛ. Nti no yɛ anakɔ ɛte sɛ wosan akɔ fie akɔto saa mfuturo yi ne ade yi. Ne nyinaa ɛbɔ wo san sɛ ma mentena ha yi ara na nka. Mentena ha nka mendwodwo me ho kakra. Mm-hmm. Ba woyɛ deɛ bɔkɔ nti. Efie no so deɛ ɔyɛ a wobɛkɔ. Nti sɛ metie wo yie a na ɛyɛ planning no ɔma planning kuro no yie. Ɔma hyehyɛ ɔman no yie. Ɔpanyini ɔdɛfo what about security? Ɔmo security like ahobanbɔ ho nsɛm te sɛn? Ɛno nso so deɛ. Watumi waka me bi worɔ firi mu wɔ ha. Ɛno deɛ. Atare na ɛsɔ mepɛ no by force worɔ mpaboa no gu ne dwane. Ebi wɔ ha saa. Ɛno deɛ me baa deɛ mente bi sa. Ɛwɔ mu sɛ yɛte sɛ ebi a ebi tumi hyia amanfoɔ. Like kwahye kwahye boys. Wɔsi firim. Kwahye atare na ɛsɔ mepɛ no by force. Firim. Mpaboa na ɛsɔ no mepɛ no by force. Ebi wɔ ha saa. Aha no sɛ oho tumi yɛ fast woyɛ fast na wotumi twa koti no a. Wɔn tumi ba ma. Ebi mpo wɔ ha saa. Koti. Na kwasɛ. Sɛ wonam hɔ na obi aba sɛ ɔyɛ macho man ne ho ɔden anaasɛ sɛ ɛba sekan twa a ɔnim sekan twa paa. Mehu bi saa ba me ba me tie bi ɛyɛ se yɛse wɔn kan sɛ bi a obi tɔɔ ne phone ɔnam ɔnam ebi a kwana baabi ebi a na light ne nhyɛ dan ni hɔ yie nti amanfoɔ hyiaa no ɛna wɔn gyee ne phone. But wohwɛ deɛ ɛkɔ so yɛ kurom yi a, ebi koraa na evidences no bi wɔ hɔ maa me ara me nua baa no mu bi ne me nua mmarima mu yi bi. But an deɛ deɛ yɛse yɛka yɛ a metee bie. Oh, okay. Meet the Charles shows na wotie. Me ne ɔdɛfoɔ Boateng na ɛkasa. Mmam de hyɛ. Metwa me ho aba sisi a. Me baa yɛbɛdi nkɔmmɔ bi. Ɛyɛ special nkɔmmɔ. Twɛn me. Yo. Ɔdɛfoɔ Boateng, sɛ mpanimfoɔ na ɛka sɛ mo na mo ka sɛ nka yɛwɔ mpɔn no deɛ na nka yɛwɔ deɛ mu. Ɛdɛ bɛn deɛ de sɛ wa ɔtɔ aso. Ɔdɛfoɔ ɛsɛ ɛyi deɛ wɔn ni sɛ yɛka Germany asɛm ɛka Germany asɛm yɛntumi nka Germany asɛm ɛnyɛ the beer festival one of the largest festival in Europe so ɔda se yɛnom nsa ɔsesɛ te. So that's it. Ɛna yɛwɔ yɛ dum yɛ ni apɔnsa na ɛtwe ma nso o. Nti no beer festival no kura ho asɛm ne sɛn anaasɛ Germany beer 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 ho asɛm ɛte sɛn. Deɛ baa no yɛate bi yɛho bi memfa no sɛ meme baa kurom ha no 5 years ago no mebae no ankyɛ ɛna October yɛte si October mu ɛte si mu na mete sɛ yɛsɛ ɛfiri biribi October 1st October 1st Manhu ade korɔ. Oh. Ntam sɛ ɛfaa me kɔn ho kakra wɔ oh, saa afe no mu no. Ɔdɛfoɔ. Ɛfaa me kɔn ho kakra. Na ne n'afehyia nda no ɛyɛ another another year ɛyɛ na ɛno na October no. Na me sɛ no sɛ n'ano deɛ ne faa me kɔn ho deɛ wei no ɛmfa me kɔn. Mɛkɔ na makɔ akɔhwɛ deɛ October first na etua mu. Na mekɔ yɛn nso so deɛ mehu sɛ ampa. Wokɔ yɛn ho sɛ baabi a abɛbɛtɔ biara yɛ mpɔyam. Abo abɛtɔ ana atɔ. Na yɛte yɛte Kumasi asafo no nyɛ ne yɛne apɔnsa na yɛwe nsa. Dabi. Kai. Bia no deɛ wotumi sɛ ɛhye a ɛhye, ɛnwunu a ɛnwunu. Deɛ ɛhye no koraa wotumi nom. Mate sɛ sɛ Germany beer brands beer nsa ahodoɔ nko ara brand brand no ɛyɛ wɔ bɛɛ 150. Ɛnneɛ no deɛ wate ɛboro. Hey! Wokɔ city biara no a City biara wɔ wɔn nsa. Nti ka Ghana nka mmem wɔ wɔn nsa. Nka mmem wɔ wɔn nsa. Awɔ nsa wɔn yɛ. Gɔs wɔ nsa wɔn yɛ. Kumasi Asafo wɔ nsa wɔn yɛ. Adumfo wɔ nsa wɔn yɛ. Latabi Okoshi wɔ nsa wɔn yɛ. Jamestown wɔ nsa wɔn yɛ. Nti saa na ɛteɛ. Nti ɛba. Nti nka hɔ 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 so wɔ nsa wɔn yɛ. Agbɛtɔ wɔn nso wɔn deɛ wɔn wɔ hɔ. A kyerɛ sɛ wode ka wɔn ano a. Mɛwo mɛwo mɛwo. Mɛwo. Nti ɛba ne saa no a, nsa no deɛ wɔn ka but kwan bi so no ɛwɔ mu a na wode ahwɛ wɔ ha afa kakra. Mm. Ɛnyɛ sɛ bi a da biara na wote ho sɛ asoromɔdwe no. Ɔdɛfo yɛ ne nkɔmmɔ, obi di asɛm bi atwam asom. Saa. Obesi wɔ ahwɛ a woyɛ hɔhoɔ, woyɛ Ghanani. Mhm. Na wobɛtena Germany, ɔhwɛ a wobɛtumi atena bɛyɛ mfe bi adu na awadeɛ koraa ɛde awadeɛ anaa ɔba a ɔde ɔbaa koraa sɛ bonya bi mu ɛne ne ɛne ne ntena. Ɛyɛ ampa. Wobɛtumi atena kuro bi man so 10 years, 15 years. Ɛyɛ ampa. Adɛ woyɛ seesei ɔmo ma anaa? Ɛnyɛ sɛ ɔmo mma asɛm. Wofiri fie ba no adwene da wo tirim sɛ mebɛpɛ fie, mebɛpɛ biribi de akɔ fie. Oh, okay. Nti number one yɛ adwumasɛm no. Wonya baabi tena na adwumasɛm no. Na afei nso so no, ɛyɛ saa ntoa asɛm yi a yɛka yi ba mu a, ɛnneɛ na akɔyɛ te sɛ wo no w'anigyeɛ nyinaa bɛkɔ ntoa no mu. Nti wopɔn adwuma ba na wonya ntoa no baako mmienu bi de gu mu a, na kyerɛ sɛ ɛno koraa no forget saa mmaayaa no na pɛ wo baabi da. Ɔdɛɛfoɔ Boateng anya de asɛm no de ɔko awie. Saa. Dwumadie no de bɛsi ha. Ɔdɛɛfoɔ Boateng. Saa. Mɛsa afrɛ wo biom. Ɔmo aba me show yi so. Ee nana. Yɛaka nsɛm bebrebe afa Germany. Ɛyɛ saa. Yɛbɛsa afrɛ wo biom ne no di nkɔmmɔ about Germany. Wobɛba for show bi ma. Ɔdɛɛfoɔ. Twa me ntɛm. Ɔdɛɛfoɔ wo deɛ. Ɛnɛ wɔnum sɛ ɔbaa na me nsa si bi so. Ɔdɛɛfoɔ wei deɛ mekɔ ha me ntoma. Pressure wei na Mekɔ ha me ntoma na makyia ɔdɛɛfoɔ. Mekɔ ha me ntoma na makyia ɔdɛɛfoɔ. Saa. Yo. Nti next time no ba. Ahwɛfoɔ mɛsa aba mo nkyɛn biom. Me Charles show ɛna wohwɛ. Meda mo ase.